ye beya nkunimdie ebeko ede ama no ene wode atu Jan Dr. Mahmoud Bawumia ehwenim se obekura franka ede ama NPP amanyuku ne ene ekotie na I was ashamudia no a one former MMDCs one mushia no ora Ebenezer doku wano emrebi atwamu na wogina mu sa ban kwa chepanyini ewa denta empesua no so anase koponi mu enam so ama wogina eye former MMDCs besa hanu aduonu wanu nyina na mu ne nsamtwefo twetwe nkomo brasa nhemudie no ekọ na wieye eno na wanu baba trosa Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia wo hwemu pa no papa no wogina brane sakonkoma ne agyan sakoba se NPP amanyoko na ma ne tumi se wo mransa metu franka de etoso mienu emfama amanyoko no anenuama ehwie guye emire bi atwamu no wo behunu ne hyehye no aboa ama amanyoko no asa fa ne tuma pa de afra yie pa wo se bibia no wono mu a enso nyame ye na wo mu akasa aduadua mu ahunu se papa no wono ne sefata ya wo ye nipa soronko a wo betumi aboa ma NPP amanyoko no 2028 wono mu adi nkonim. For the 2028 elections. Following extensive consultation with all aspirants and after a thorough assessment of their vision, their competence and commitment to the MPP progress, we are convinced beyond any reasonable doubt that Dr. Mahmoud Bawumia is the best candidate to lead the MPP team. I was your way on Monyan for Ebenezer to cool and your tenant can and what you know, and our Baba Chomusa, I know Quasampa, San and Santamuano, Yera Kennedy, our compra Japan, Wamo, and a former MMDC Square, a Shia, Wamoquatana Sequadi Dia, and no ye, a year Chirocra D won't command in Nata, Efa on Wankasan and Swadu, no so on a Subetu Franca, Adiama and Pipia Manukuno. Now so no Quasampa was a gun of for say. Wamu former MMDC sinidie Yera Kennedy akompra ko Japan wamu entanachi. I was there myself. We did not do no money. His assertion that over 250 came to endorse him is for body. Today we are reading a statement on behalf of all of us. There was no statement read at Kennedy Japan's meeting. We spoke, wine, dined, and we left. Today we are showing our support with a statement. Thank you. I was your way on Monyan for Ebenezer to cool Murray Chamuno, now what Genamosa by Cratch Panini, a Wadanta Kupunimu. Bosom chimra sebejani Dr. ya wasei educhumu so eka womwa yi womuti se niema nyina koya omba betu franka ede ama New Patriotic Party NPP amnyuku no na opanyini de atu jasa wono wato ne bopa atechide nante ase wonko enso kakran be usu wakwaduru baabi a wokɔ no wose na nsem ntem wono de wohunu se obehe na mra sebejafo ababonten na MMDC zefo kanefo nso aba na weye unity wa ha na weye unity wa ha ene ye de support esimesi ne support obenten wose ye no de ensheki ne kura wose enye dodo no omanfo be babonten abeka se an ye yefo awei so anase yeta we akini ne hiaw na mmom adwuma no ankasa no wose ewo fom ho agro ne fom enti grassroots ho no eho na adwuma no wanu ti no no ato ne bo se wo ye niam nkakra wa akire diridi ne nkomo tototo niam a wonu hunu se ebetimi aboa mankunimdie akọ ede amano enti wo so omafo nyina ente wo maso no wo mfi wo mani wo hwese surprise bi enti wo krom ho se ebe wo mafo wo pa se na Dr. Duchumdie obada ban enti wo pani wo kọ nyina se na wo dom edi na chisa wo se sa de na bi na eba besi wo Ghana ha wo se enipa dodo no anim adwuma waye ewo education asoye ho na wo se ya na ye omafo dodo no adwene se wo no de eba humasua eho no wo ya de wo de kọ economy na wo de kọ bia ye sectors ahodo no a sebe woninim de bia wo ho wo se wo abetena baabi akasa bia na chese wo no ya waduchum no wo nhye danim no wo se wo no wa kosku agentete ewo development economics mu a wo abodin krata wo mu enti enye education sector honko a ene wa bene eniema biara ema leader bia edi mu no wo se wo sa qualities ni bi enti wo da so tototo ne niema aboa wo se wo hye Singapore ene China ene amamienu yi ye bokro ni dia no wo mafo nyina ebo he sansen toto ye papa na ekoso wo man ni mu no wo se enye se wo mo hye ase ano o man ne be ye de aye no
education wo mo de hyase kakran wo mo tiremu ekọ sectors ahodo nti saa na mo ni bi no wotu no wogidi se nkunimdie betimi akọ ede amano. AGYEIWAA and Samna former president ADWOA Ghana Association lawyer from Kabomkwa AWOA Ghana mu yowra yawboafo na wono so de atodwa akyerese se asotwe pa de mu oden akwade mamra sebadwafo binim ana femranimfo a wo mu nim den nso wan mo samra emfa mra nya adwuma AWOA Ghana emu wose druma bi anase mra ne yejeja na saa na akwakoye tra enti obi wonom na wodi bone na wo yemra sebadwane a aya no hunu no se wono no de sabio wo soronko esena foforo no saa mra no anso so se koba no se sabio wo bi ye pa wo pani anadwade ni no ochi edwom no odi dwa emra no di no a emra ene ne adwuma ma ne ye nam so nti Ghana ne kwase so bia so sabio ya so fofo so ma na ne yakwaye wo ma Ghana mu enti mra sebadwafo ne mranimfo no a wo ma Ghana mu na won wo samra no e wo se ma mra kro no a ene wo mudi. You know, theatrics is not part of our profession. When lawyers go to secure bail any place, what you do is that you engage the investigator, make sure that the person's statement and see whether it's going to be granted there or not. If not, you go to court. So the lawyers amongst them is my problem because no lawyer goes to sit on the floor asking for bail. That is why I'm saying that for me as a bar leader, I expect every lawyer to maintain high standards because you see, these images don't look good for us. So the non-lawyers amongst them, I can forgive them. But the minority leader and the others who are lawyers, I have a problem. AGYEIWAA former president ADWOA Ghana Association oro ya oboafo ani tenenke. Anopa no nsia na KJC Company Limited kasebo na yeda so a ekinkan edema no na hyene so ema esene na kodwo JC Company Limited de ho na dansie niam nyina ewo enti wo dan no a wahyase no a wonhunu se de wo ye no mepaacho fa kɔ honom enkoto nkyɛnse bi a emfie mienu miensa na ɛso apa na ɛso nyina ye fita colors ne nyina ahohoro de afiri honom ahoɔde ne nyina asɛm kyɛse wo bi hunu dan na kro bɛka se dan no asi honom bɛyɛ emfie de ohoni enso na na onu ya na usi dan no me ka kyerɛ wo na KJC Company Limited de ɔkɔ hɔ na akɔtɔ nkyɛnse ne wo honom a ɛyade sa afebɔ ensuo bɛtɔ ewia bɛbɔ apetampe cement ye papa enade ye papa iron rods ne emu niema ye papa eho ene wo moton no enti ukoto anyade ye bebu wagum na de wo mu ni se wo koto niema ne nyina ne ye sign di gu esen mu e de akwa wo babia wo kɔ no wa bra ye nye okapreba umpewe na opedien na jesi adwuma pa wo ye nti century steel fo kra bo no abaso e de truck kɛseɛ tenten e bre no se wonfa no wonfa nya adwuma se de be ya ono so mo a wo de bo afoforo no obekɔ so a e de abo mo nkrani kumase ene Ghana hafa na babia de na KJC Company Limited wato ne branches no apete a babia abekɔ bia ubenya dansie ho niema atofre 0204 355040 0204355040 now no endi enkita ho Midimafo Herbal Center ni o yenhia no anka yewu yenhia no anka abo bi ache yare Midimafo se bra no the time ebeto wo yade no so ama ni nyina tu edi afiri ho wo stroke tete wo ebubu wagu ho no be ye mfie de ho ne hu de wo ye ho wo sisi wo tena se na abesore a aje obi so onsa nifa na obi so aso onsa benkum o ma pagya obokoboko so ohene na o mu de wagina ho eno no emoa na akọ baabi na obi ani ho no mo be sa ma wa ehe na wo fa akonwa no a wote so no beka so na wo biara diabetes etete wasi kire yade mojabroso hypertension wo kidney no entimi mo adwuma yie mepato ba ne be ma ya ma ware mfie bebre obi kura de kyese ye de ultimate mato wade no so Dr. Time da so se bra na one for time ento sa wo ha no so obete ne te e di afiri ho ya de bia tete wo wa wako ache ya wunhunu so no me pacho fa kodan Midimafo Herbal Center na wontimi enko yade no emfa ma enkran de pokuase mayira wo se brɛw na so enya de abayira sanse ehonom ne de ekwan no wo kɔ honom a enya yira kwan kura Kumase agogonso wo mo eni aban school no ena edi animhwe Dr. Time da so say onyankopon ene yaresafo panyinti brɛ 0244 774282 0244 774282 ana 0500 72 we wote ka mukura na onkita phone a ubetimi akire gutim 0500 72 15 secure sanitary pad and so
adawro man ye de nsemi ebremu secure se emai ye bosoma kwantu betimi akonkan na ohaw bia emachira eye secure sanitary pad wadawro ma enkonkoto ya anom de ya abayi wotena se a cheze 2 minutes na bibia liki na tetete fa ho ye mpe ohaw bia sa eti bosumi akwantu no betimi akonkan ama wa na se use secure sanitary pad center by na wa enim no so wa e cover ba bia wotena se a leakage bia enim wokọ wo mo amotontonton yema bojabojafo wo table ahodo so supermarket mu mo ba bia beko bia ubenya secure sanitary pad mo amu kumase ane ne mpota mu de mama excellent cosmetics ena akofa no dodo aba adum pz ena obehunu no 0243862158 0243862158 wo madaroma ye dan ye husima ye ba ye beto aso Munde dinam se menya foreign call. Hello papa, what do be a new? Se me feel London, eko US. Eh na no kra wo kra fra me bo mama nia. Na papa mo hote sei. Awurade aduma haboko. Na ko jejesi, eko bo sempene mo. De woton adanse ho niam no nso. Wo hye ho de. Oh, wo hye ho. Eko ba, mesi wo bo aduma kra sre kane no a. Na wodru US won so manfo bo ndin sa na. Eh papa US hakura de. Na ko jejesi company limited agi ba bia. Wo Holland, Germany, France, Italy, London, Canada. Eba adanse ho niam dia. Obia se na ko jejesi company limited. Na matese wo bie depo kesie bi e wo kasoa. E ho na wo bia koto adanse ho niam. Na eye no kura papa. Oh, eye no kura pa. A police station in Chenhua. Hey, a kuoba sempre monono. Onye mereda. She, we kura no miensa mua ene obi en foforo yawo. Baako abu akwase paase kumase. Ene baako so pokua se nkran ha. Obi ase na kodwojasi eye bemaba e wo dansi mu. Woton cement, iron rods, banding wires, and adua plywood and just said about dance wo. Te se bibia e de hye e dansi ase de ko wie. Depo no nyina nso eye tufo bo. Wo du ka mu a, wo kodwa free. Accra we AKOSUA depo ene pokrasi de no kra to nchen a wosa wobu akoteman Tantra Hill Iron City amanfrom wosa bie depo kese so e wo Koshiman Kumasi sepase depo no kra da nchen a ebisu magazine road head office no wo bie depo kese so e wo da de ntam edwesu Accra road femesa opposite Alhaji Celia ampaba meboshen Tanoso Breman and a Manfrum. Numbers of man for the fray 0244 313 752 and 0244 41 93. Nana Kojesi Company Limited. Hey, a Kuabas in Primono. Hey, Mido, Edrano Pa, which me two bossy, Echichusi. Ah, do. Now, so Miss Media made the yas toothpaste and then the brush and the Chuchimissima Minyahomaka. Sentina ye bokoi na me dear me all time favorite Yas herbal toothpaste and then the brush abua me ama say me no nso a enwunu anasa de ehia me senfimfem me biem na won hwasa me se aye fita sesrecha homa na ete brightens Yas whitening toothpaste and then the brush and me di hwimese entina wo se efe na Yas total care gel toothpaste and then the brush ne de ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham. Oh yes, and Crotrodo. Yas Herbal, Yas Whitening, and the Yas Total Care Gel Toothpaste, and then the brush. I was young chamfa. So what pedudu 2 e won kan ha. For Leicester Ghana Limited, and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited, and the Yas Toothpaste mo ahodo, and then the brush abejaso abeboye. Kweku, minim sawaye she. Me kraman nane. Now so ebony show one embasso. Malehon sepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view is a condom. The condom then it's not on, but don't support as a condom.
Midimafo, Pokwase Maira Accra, Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo Heba Clinic aba Accra. And you won't hear passengers a gumi kaimui, a Hana do one aircraft. Hey, and this Accra and put away the moon. And yet the Muampa, the said ye, a Duchem Atlantic International University, America Memu, about Dr. Dujanfi Babasu, honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here, I am more. Oh, Mr. Minim wife, your copa war, 1 year, 1 city, need send me 2 months and 8 years cano. Miss Connection and Shadam Koye, na Sakakra, to say what Peggy Mama, what young Bem connection, what about the crow? Stroke on so dear, what found small. Just say, I did you woo any dear Siano. Yari Bia Tatia, ever Dr. Tamdaso and so. Diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria. Yari Bia. Kumasi say, opposite government school. And then Krahanso, Obe PM, or Pokuase, Maira Kwanoso. For a doctor, 0244 774 282. Number 0500-727215. Midimafo Herbal Clinic. Woodimafo Newa. SOMPA TV, Emma Aketiapa. Emma Ketuapa ampa yedemwase ene mwadaje se mwatwen ameyadane ye ho abaye toa ensem no etso Narcotic Control Commission na kokofo etu anamo kese ewepoe mantemu nam so amachi modan ene akroso mpotemu de wo matimi akwakotu wo mu a wo mu edi enroboni ho adwadie wo mu ase na operation no a wo de ko empotem ho no enipa dunan ene wo nam so akire wo mu se na enroboni ebi ehehye wo ho na enye operation yi empotem ho no kwa mram ya hodo ye atwa ho no mahie nyina wo mu chem se wo nya intelligence yo ene wo mutu anamo ekodu ho ampampa na wo mafo bi edi sa adwuma no na wo se de ye wo mo wakora ne se chemical shops ahodo bi biaya ye tonton ro ti se pharmacy ene ne ma bi etete sa na wo koye na che se wo mo aye ma wo mo kwan se wo tonton ro bi ti se tramadol ene cannabis ne ne ma ahodo bi no na sa shops ne nyina wo mo etonton sa ne ma ne bi wo ho nam so ma enipa du nine de wo ma kire wo mo tramadol no ne nrobone ne nyina so empanifo asizi na nakokofo se wei enya de a wo be ma na so ho no mo a enti wo mo wo area ho ne mpotam ho no wo mo nya study pa nya careful na enrobone hu dwade wo ma kantama dinsie se enya de a wo be boa ema ho nsem akoso wo mai mu enti wo gina ba bi na wo yesa adwuma no a na wo gina ye pa sansa nakokofo nsa so mu a enya de se wo be ma emra no agya wo kura Sani padunan na yachire wo no ehwehwemu ekoso ebresem no wo mo chese ye de wo mo kwakogina mra no animu na emra no ani wo mo adi Doma West Marshall Johnny Yormonyan for Vincent upon Asamoah na panyipa de atu dwa ya watro se emu ya na so makonim se wo man no babia ya dri wo bi pa babi kwa niti ato wa edan wa ya den na so yese wo affordable housing e wo magana emu wo yese affordable housing ne kura ne bo kura den chen wo bi e de ya wo no ankasa awrawra ni mowramu na wasie e wo magana emu wo se ne nyina nti e na ba we ba tena konya so no wo ba so ye bi adeboa no wo hwe to nyoma sare ye be ya ganafo hu betumi an han yesanse wo ba ne mpeso aso a sane omanfo no musi bi bre e wo dan han ho no enye asem kuma Tina ya boko yi na medie me all time favorite Yans herbal toothpaste and the brush abuo me amasesei menu nso a enwunu anase de ehia me selfie fem me biem na won hwasa mesi aye fita sesrechi akoma na I was your warrior on Monyan for Vincent upon any turning canon and what you know. I don't shall be a one was what Doma West ho. Yano one mokasai and my muchachum said die hide here and yasam ketua a wombatambo. The Okana no credit. Umadi a damn boarding, too much. 7. Much to be a Ukuma. So a damn boarding too much. Jebetre, 24 woman and see for no why. I'm why pa, no the damn bonus. Which would that be 1 year 2000? So no, service of Yokona, show credit for your own. Jebetre, I'm 1 why I want to take a damn bonus. No credit, Okan, maybe the man be a bet it didn't mean with the area was say 2 years. I was your warrior Ghana Adishia Binumwa.
Wamo Doma West ana yate omunken. Nana Bafo tutu asare eyo hino wo genegene ewo brekum West Mensini mu obono mantemo panyini ene etu jut edi tu jasen bi hapa ewo empotemo ntichu eye mabunu a womo eyi wo muti wo honom na enu bone pa emu dwumadie die womo fa ne kwa na nansemu ya ne yeka ase asem we yeka ho asem anso de bia edaso a ekoso wo se oba mpotem honom a emabunu no sabe adwuma pa edi dwuma so wo mbesore anopa adware so wo kwa adwuma kwa kopa bibia ye da bi wo sore ya de edi kan ba ni tirim eye edurobone ene enya reda ne ye blue na black wo wia no akopa aduane bi edi na chese wakoda ma ne ho aban no wo bu honom kura wona obene namu asebe ensemhunu ene wombedi wonpotem wonti wedie adesrade ne wode to omafo ni titiru ene akyerɛkyerɛfo abatan womo muka bie womu asore mpanyifo se brewie duru se enu obone no wombebo hu de wuro na maburu no womahunu ensunsanso bone a ɛwɔ so sɛ de beya wombetimi atwom ho ade afiri nema bi a ɛte saa emu Mechia Ghana Timabuna Midi into Fuse Amo. My Abrantia na Magraba mi boy and Ninti and Jangina Kunya Etoy, Sabin the Mayashi, Gasson of his no Mokofamia, Midi or Himen Wajin, Atla Kunyano Sunifi, Sabia Samians. A Kunyano toy and no beside Machi, or Quasim this and Nikutasubam Bolivia and Nadia Omdia Kunano, Eberman, Yaman Yanano, which she saw, Yedi a jam. Abanwa mabunu eno yebese na matwi ho asiho enya bia ebebuam bi se word no de odanso mu ono wonka se oba wonche wona be mentia ko se bi betore kwakonom so no enya bia eye papa yesremu femu dachi Enia yekotie yeyi eye ohene owo genegene Nana Bafo tutu asare Afaye kwa obimanso na ECOWAS Community of West Africa States Anasa Economic Community no ECOWAS wamo akwakoto aba na nyina nim se Nigeria mampanyi Bola Tinubu wano ena na tia konya so se president anu wo hwa toto nioma enam so mama miensa na won ka ECOWAS ne ho eye Niger Mali ena fe Burkina Faso wamo dia asrafo dom ababa jeman na boso nei wamo ate wamo kura ade afri ECOWAS eye biman wamo kabomukuo batan no asie na eno nanam so ma nei sane anuama sibika kono won makwakoto oba ayi mampanyi foforo ora Julius Blio wano ye Sierra Leone mampanyini ye ka se wano na abato no ekwo na wiye won mu yi no se wo mehwe no toto nioma fam wasa president a wababada ECOWAS ekuo no ano na papa wo hwem wababetena eye Sierra Leone man no eso pen eno ye 1996 ni mu no sabra no ye srani eno wababetena akonya so enti 2028 ni mu no ena debedi ano no 2023 ena owura no ayese wasanso ebabiem ni nyina mu no wodi nka akwa 2018 epen ama wadi nkunim ena 2023 wasanso ebabiem enti wekan one se ne second term ena wo serve wa konya soe anam so ama won mato aba adiama no so mrama ya president a ECOWAS wo babeda no no atoto nioma sare ebe ya amama ya wodro miensa ya won matwe wo mo ho ede afri ECOWAS mu no wo betumi de nkabom sonko ede aba won mo entamwe raso ne yechana ne yede kase bor nyina asie anansam wa de bae no yede makote ne bi ene sei awarefo bi ya enano kwesi ada yakwaji wo maware ewo gurugu ewo mentifi do mantemu ato nanom ewo ensiedo Sansona Ghana Police Service admekono arbo amane yasemi ne na wo na nipa benom de wan mu din ebu nkrofo edifaso Sara so ena Dr. Mahmoud Baumia edi na diso ade hunu ababeto edwa wogidi se obetimi etu franka ede amamunyoko no 2028 enyima ko we ana edom eso yasene Midimafo Herbal Center ya wo mede ayaresa papa abre wo manfo se bra no wonfa time ento wo yade no so na KJC Company Limited nso ena de dansie hu ne manyina aba Sara ena secure sanitary pad nso eboa ma ema bosumi akwantuo no etimi konkan na kasebo no tie ye efree enkran SOMPA 106.5 FM no na Kumasi nso 93.1 wo mu FB 100.9 Kumasi
Kumase Adamfopo Radio ewo Paris ena SOMPA 101.1 ewo Takwatakrade enso fabi ewo 103.3 Techiman enimpotemu 106.1 98.9 eye SOMPA Sunyane Nkranza enso eye 90.7 ena Doma enso eye 101.3 www.sompaonline.com ukohonoma ubetimi enye bi na wakenkan asonfo benwa ede nsem no bremu midin ede AGYEIWAA ASARE mene AKOSUA AGYEIWAA AKODIE buaten yadamase ama monitia adehye